Waawa ho yɛnka no korɛ, yɛnka no korɛ. Yɛyɛyɛyɛ the first political party a yɛte yɛ deɛ, ɛno no ntumi nyi mfiri hɔ sɛ ɛyɛ ɛyi, yɛka no sɛ ɛyi baako yi deɛ, ɔka Big Six yi ho, ofiri Western Region, yɛfrɛ sɛ Pa Grant. Pa Grant. Pa Grant na ɛyɛ merchant, ɛno ɔno ɔde ne sika no na adeɛ. Pa Grant no kora a wɔde ne sika te yɛ no, wɔyɛ sɛ wɔyɛ sɛ ɔmo yi ne Ìdí ayira. Freedom. Big Six no, ɔka ho, wɔnka ho. Dabi, dabi. So ɔmfiri akyɛm. Ayi, yɛn bɔ ne din kan. Pa Grant wɔno nso na ɛyɛ merchant, ɔde ne sika te, ɛnyɛ sa? More Saa fire. pɛpɛ. Ha ɔsɛ Big Three kura kyɛ sɛ Big Nine kura, wɔn ka ho. Ofiri akyem a, nkɔm de no bɛhyɛ mu. Kɔ. Yeyeyeye, Mensa Saba Aborigines Right Protection Society, wɔn na kɔkɔ tere yɛn no, wɔyɛ sɛ wɔsi dabi, yɛn nsaase no mutumi nye, yɛn mpene ma mo nye. More fire. Eti mo Crown Lands Bill ne mo Crown Act deɛ bɛ deɛ bɛyɛ a mo de aba, mo de bɛgye ɛyɛ Central Region nsaase ne sɛ Gold Coast nsaase yɛ kwan ne dea. Mensa Saba na ti gyina no, wɔsi yɛn si. Kɔ. Wɔtwerɛ mmara. Saa pɛpɛɛpɛ. More fire. Wɔn nyinaa contribute. Edi si yɛbɛka a, yɛka JB Dankwa deɛ no a, ɛsɛ yɛka ne sɛdeɛ Mensa Saba deɛ no teɛ. Sɛ wɔyɛ bi, wɔyɛ bi, na mmom Big Six bi ani hɔ. Ɛyɛ baako pɛ, Big One. Big One, exactly. Big One, Big One. Ɔno nso ɔbaa yɛ radical sɛ yɛn nsɛm hunu sɛ deɛ media yi a ɛwɔ baa yɛ Kwame Nkrumah na obi akɔfo aba wɔ, ɛndeɛ nokorɛ so wɔba no, ɔni plane ticket. Dabi, ɛyɛ ɛno. ɛyɛ Kwame Nkrumah Ɔmo a na ɛndeɛ de ne nokorɛ wɔn a na de ne ba, ɛno nso yɛka ne yɛka nokorɛ. Saa pɛpɛɛpɛ. Wɔn a ne kɔfa ne ba, ɛno deɛ. Kɔ. Ɛ ako ɛyɛ Akoagye mi boa. Akoagye. Nyɛ Akoagye ne kɔfa no. Ɔno a. Akoagye ne kɔhyia Nkrumah sukuu mu na wɔyɛ no, ɔsɛ ɛneɛ bra na wɔyɛ wɔne ne mmienu nyinaa bɔ ano yɛ yɛde gyegye sika ma Akoagye sɛ kɔfa no bra. Wɔba ne portmanteau bag sɛ ekura Ekura ni. ni. Saa pɛpɛɛpɛ. Kɔ. Yɛyɛ aka konkyi. Ayi saa genre yi, nkurɔfoɔ sɛ wɔn mi ho nyɛ yi ho ahi kyɛ yi nyinaa. Nkurɔfoɔ aba yɛ yɛ akɔ ha ka kɔntrom bag na ne kura na ɛndeɛ nokorɛ wɔn de ne baayɛ na wɔn sɛ saa nkurɔfoɔ yɛ tii nom ne yɛ wɔn dɛ no, wɔn num tii no, ɔtwerɛtwerɛ nkrataa no, ɔyɛ se no, ɔkɔ no, ɔba na yɛ na ɔsɛ hey hey, yɛmfa saa nyɛ freedom, yɛmfa saa nyɛ freedom. Yɛmmɔ yɛn ho hye. Yɛmmɔ yɛn ho hye na agya sɛdeɛ mede ɛtie yɛ ani soɔ hyie yi a, wɔte sii mu na kɛn na kɛn na hei na wɔm si hei hei, aberanteɛ yɛ ada yi, yɛyɛ ne kwan na ɛtwerɛtwerɛ nkrataa, yɛtumi kɔ Number 10 Downing Street sɛdeɛ Akufo Addo die, wɔwe borɔfo no ɛnɛ ne ekura wodeɛ me sɛ yɛ akɔhwɛ ne nana ɛyɛ Ofori Ata, wɔn nana ɛyifa yɛ nyinaa nana no ɛyɛ akɔhwɛ kɔhwɛ. At that time borɔfo wɔtumi we, ɛno ka sɛ borɔfo no Akufo Addo we nɛnɛ nɛnɛ bae. Dabi, dabi, dabi. Ne nana no ɔhwe borɔfo no te sɛ Akufo Addo pɛpɛpɛ, wese wese wese. Akoti borɔfo. Akoti borɔfo. Nana Ofori Ata na ɔwe borɔfo. Akoti. Ayi, eti na wɔn wɔ entitlement mentality no, ne nananom wɔ entitlement mentality. Ɛne yɛ nananom ɛna fighting for the freedoms of the nation na ɛno koraa no yɛ mu nkyɛn nie mu mu. Saa nkurɔfoɔ yi no, ɛna no Santehene ka asɛm bi sɛ time a mo kɔgye mo independence, mo ba bɛka kyerɛ me sɛ memfa mi mi nation ne mɛka na yɛnya obi a wɔnsua adeɛ ne tiri ehwii nim na wɔso ɛyi mate me ho na Asante na adeɛ ne yɛnka ho teɛ te yɛn ho kɔɛ. More fire. Nation yi na ɛyɛ ɛyi Central Region, aborɔfo yi báyìí na wɔn bɛtena wɔn Central Region yɛ Accra kura ne nka ho na Accra nka ho. Kɔ. Na Bond of 1844 no, wɔn ne ɛyɛ anomaabo ne wɔn ahwanfoɔ nipa bɛyɛ 8 kɔ 14 na wɔn san yɛ sɛ ɛneɛ sɛdeɛ ɛne ɛyɛ Asantefoɔ ne ɛha adwene dodo, nti mo no mo nye ɛyɛ military pact, Bond of 1844 mɛboa. Kɔ. Wɔn ɛhwan kura yɛ Commander Hill ne san yɛ ɛno, Commander Hill amboa wɔn a Hill sɛ McLean ne firi hɔ na Hill baa yɛ ɛnyɛ sa? More fire. Na Santehene sata mu ɔte ne baabi dedaada wɔ 1935 wɔba no na mo mo deɛ wɔn ka ho na Nkran koraa ne nka ho. Nkran akyire yɛ ano mo nso ɛkɔ join ne yɛ kyɛbifoɔ yɛ n'ano ɔsafomafoɔ keka nsɛm hunu yi, wɔn mo a kyɛbifoɔ no a na ɛkɔɔ yɛ sɛ mo Bond of 1844 korɔ na mo asan yɛ so yɛ bɛ sɛ yɛbɛka ho bi. Saa pɛpɛɛpɛ. Eti mo yɛ a mo fight for freedom, yɛ freedom ne yɛ de yɛ dɛ because ne yɛ nye freedom dedaada. Teach them. Ana mo kɔɛ na mo sɛ Santehene gye ne freedom no a, wɔgye wɔn no agye ne freedom no a, ɛne ɛbɛma ha deɛ no bɛka mu, ɔmo fa mma ntɛm. Eti yɛ yɛ gye bi da nkwa mo kɔɛ no, ɔmo sɛ Santehene, yɛsrɛ ɔmo ɛnyɛ wo deɛ no 1935 no eti twɛn ne yɛ nyinaa yɛnye mom na mmom yɛgye bɔ mu ani ayɛ sɛ ɛyɛ ke ɛyɛ queen ne ɛhɔ ahwan mo pɛ ne tumi, efisɛ no ɔte ne man so deda, wɔte ne nation so deda, na mo pɛ ne tumi na mo kɔ srɛ no kɔ yɛ ɛyɛ anadwo ma akoa bi te Amerika no ɔse ɛnɛ Santehene no kora no ɔse wɔte ne ho na de adeɛ no ɔnka ho na ɛde na ɔbɛte ne ho. Kɔ. Gold Coast yi wɔ ha, Ashanti Territory yi nso nie, Ɛda hɔ. ɛna Northern Protectorate no nso wɔ hɔ. Kɔ. Ne yɛn nka ho. Exactly. On fire. Ɛnyɛ sa. Yɛyɛyɛ wɔn nsua adeɛ no onu wɔn tiri no emu asaawa asaawa hwee nim etire no ne abɛntɛ na kotikoti na Asantehene ana mate me ho foɔ ana mate me ho mate me ho bɛyi a ɛne yɛaka asɛm wɔ yɛ ama no atɔ nkurɔfoɔ tirim sɛ Na wɔn agye. Asantefoɔ sɛ mate me ho na adeɛ no wɔn ka ho. Dabi dabi. Mu yɛ mu yɛ na na okura nkurɔfoɔ yi a wɔn se wɔn yɛ ayi Transvolta Togoland fɔ wɔn te wɔn ho yi ne no korɛ paa ne sɛ wɔn wɔ tumi bi aso wɔn ka so wɔn bɛte wɔn wɔn te wɔn ho. Kɔ. Freedom. Efisɛ na wɔn nka mo Ghana ne ho. Exactly. Ɛnyɛ saa. Saa Kɔ. pɛpɛɛpɛ. Ne yɛgyegye yɛ a ne yɛde bobɔɔ mu ɔ. Yɛyɛ Kwame Nkrumah ɔkɔɔ UN ɔkɔgye sɛ ɛnea UN sɛ ha no mode ahyɛ yi nsa deɛ momfa mɛka yɛ deɛ yɛhu yɛayɛ nnɛ yɛde aka yɛn ho ne yɛn nyinaa yɛ movie. Kɔ. Na ne yɛatumi aka history de ato nkurɔfoɔ tirim sɛ Asantefoɔ yɛ mate me ho. Na adeɛ no ɔmo nka yɛ dɛ na ɔmo te ɔmo. Eh? Mo koraa na mokɔpaa ɔmo akyɛw sɛ ɔmfa mɛka mo. Enti wɔn koraa na ɛpɛ nkabom wɔ. Saa Tie sɛ yɛfrɛ ɔmo nkabomfoɔ. Saa pɛpɛɛpɛ. Ɛsɛ Asantehene sɛ mempene me mete me man so. Me man no ɛkɔ as far as Cote d'Ivoire. Ɛdeɛ na ka mbɛyɛ noɔ. Monyɛ no hwee. Yɛyɛ yɛagye ne nyinaa bom ne yɛde ɛyɛ ɛyɛ nɔten ɛyi no so abɛka ho ne yɛn nyinaa ɛte muɔ. Kɔ. Ɛnyɛ saa. Saa Kɔ. pɛpɛɛpɛ. Mahunu biribi na meka biribi. Eti wei no koraa ne yɛ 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 bɛtɔ mu na mehwɛ bɛtɔ mu no ɔde nti mede wɔn akɔ sukuu kakra. Ɛne yɛayɛ ne sɛ yɛanyɛ no saa deɛ a history nda biara wɔn bɛyere.